Yamobibia jo ever Akro live so. Ene ye binada osana de to so ebiesa. Afempem abien na aduonu baako. Na wotwe atwa mu me ne owura UJ ye share mo bo se ye besa de Kenkan me aba mu screen so bio. Na onyankopon abue kwan mu amaye dia ne ye de aseda kese ema no. Sabi a ye tie yi owia re kwa akoto da bia oda osram so reba. Eticha ko ekọ school nyina ba fie sese dokonofo wachefo a woton ade anadwo wode won hapon aba besi kwa ho you wode won cloth asel so a wode won nuan eba besi so won a woye driver fon so sese miri won won mate fo wore pai okongulo madina sese won a wo ba so ha manfie kropon adu krom sese won a wo kokofo dia so tinkon ba warefo won nyina re adwuma na ne aye me de wo ho kra ne wo ha ya woton ade fam no emi enjoy yes pure water PK won so were ye wo nwuma ni nyina ka abrabo ho ni nyina ka onipa obra oba asase so oba bebre ho eno na Akro life yetena ase a yehwehwe ye ba ba mu a ye wura mu no ye nya ahoma bi a eye Okyeame kwam na adi okire we a watu ni din si Brako eno ena ye hye mo bo se ye de reba muskins so na ye ne mo aba abeje sani ayaka na watwe atwam na Okyeame kwam na adi onipa a ofi krom ha onya ni sukuu ko ewo krom ha ko Salem West no ko PTC ana wo frɛ no St Andrews kan no na osan ye okirechire ni ewo ehono mo nso ya na echi no onya ntetewe ana se okoka Ghana Bureau of Languages ho a okirechire wo homa bebre na osuahu na onya wa abrabo mu no ena ode to homa so na ofrɛ no Brako na watwe atwam ni ye kirechire Brako na se ya fefefe ma ye nyina ye hu sani a Brako ete mpanyin ka se bi se nia ofru diapa no ena wopia no na Akro life yetena se ye se Brako kama yi nyumaku bi nipa bi hu se nia menuanom ri yi eyefe akono e de adesuade bebre Okyeame e de adesuade bebre Ghana man enti e wo se wo so ye nasen wona wo so ye nasen Akro life season 5 aya to ndim Brako na wodi kan Akro media company ono oye printing t-shirt printing, book printing, photocopying, laminating tese bribia efa homa ho no oye bi bribia efa printing ho no oye bi se ope embroidery niam bia ope se ode to krata so na ode to water ni no oye bi ye behu Akro media ewo Okyeame Junction Kumis concept nso de me say ye ni na biduma che pa infonifi you say oba be ye wedding oba be ye yi oba be do birthday oba be ware you ho aso ho so na oba be ware na ofre owura kumi a oba be twitwa infoni fe say nya da bia me ka nimpo infidua achi say ofa picture no ofa video no na ohwa be hu say edamu yopo major pharmacy dey say mere kwa na me kuma atom ye na biribiri ye esa dey say se wanya kekaw na ahododo ufoto dwe ya oyaw na se wo pofa major pe na wo say ma yare sa na aba no ono so wo mamoto mo opposite pe nya me ka ne say wo pressure wo asikire yare biribia ni a boshem ho ono obeche ama ansa na wa ma waduru enye say wo koya opetinkalo ndim nya tinkalo mpo ye na wo de ama
na wakɔ no dabi wɔnyɛ ne saa ɛsiane sɛ wanya osuahunu papa wɔ nurutɔ mu nti no ɔbɛhwɛ na ɔho atɔ fɛfɛɛfɛ forino enterprise seesei yɛ kurɔpɔn ha no sɛ wopɛ nsu tua mu nsu yiw te sɛ nea esi me nkyɛn ha yi wopɛ bi na wode adi wo dwuma ɛnyɛ yi nkua ne yɛwɔ wopɛ belakwa wopɛ bɔɔte nsu ahorow bi a wopɛ kɛse tietia kyɛlɛ meka tietia bi a wopɛ kufu ado wopɛ mahama wopɛ baumia wopɛ ɔtɛɛlɛ wopɛ nea ɔde sɛ lewin saa nsu no nyinaa ebi wɔ hɔ a sɛ woba forino enterprise a wobɛnya bi forino enterprise ɛwɔ Komudumase opposite pɛɛ ɛfakyɛ yɛ yi na ɔyɛ ɛyɛ birthday na ɔyɛ ɛyɛ asɔre programs ɛna moyɛ na mo hia nsu ɔda nsu mo anɔpɛ o anwummere o sɛ osuto frɛ forino enterprise ɔbɛyɛ delivery ama wɔ beae ko a wohia nsu no fɛfɛɛfɛ na ɔde ama wo te sɛnea yɛka na wɔtwe atwa mu no Akro life yɛgu so edi yɛn 2 years no na mo ya mahu nsakrae a aba kanea hyɛ ɔsoro abɔfo kanea nkasa ɛna atɔ yɛn so mahu nsakrae a Akro life ɛde ɛreba yɛn dwumadi a yɛdi no mu enti yɛda obi biara ase sɛ ɔda so ɛhwɛ Akro life na mesrɛ sɛ sɛsi a ewu so hwɛ Akro life a mia hyɛ hɔ aro na adan ne ho kakra mesrɛ o mia so na obi a ɔnte nkae no ɔno nso hu na ɔmmra na ɔmɛhwɛ Akro life bi na ɔmfa ma yɛn Akro life sɛ na meka yɛn no yɛwɔ yɛn season 5 mu homa ɛtɔ so anum a yɛde kan ana you yɛn akɔ adwuma yɛn no wɔ mu afi afɔ mepanyimfo a wofi ase ɛkenka homa ansa na mebɛka ho no wɔn asi nkuma ɛnɛ yɛde ba bɛkenkan homa wato ne din Brako yi yɛde nkyia ɛbɛkɔ ama yɛn nua abena mponsa yiw abena mponsa yɛn ni agyina o afuo ɔda mea mama Charlotte mea me pause ankasa ma bi se fa kind of Akro life ɔte ya wɔfrɛ no owura yi tie yɛwɔ vim lady of Akro life mama abena ɔno nso ɛwɔ ha yɛn nsɛn bere koraa no homa no beaeɛ a yɛbɛka no ɛyɛ chapter 1 ɛno no wɔn ato ne din ɔbrɛakyerɛ mesrɛ wo sɛ yɛn nkwa na ɔhwɛ a sɛnea meka ne nyɛ pɛsɛ menya firi obi no ɔntena wo nkyɛn na ɔnhwɛ bi ɛno nso akyi no nia share button no na obi biara a ɔwɔ akyiri no ɔnhwɛ bi na yɛn nkɔ yɛn ani mepakyɛ yɛn phone ni no nso yɛde bɛdi dwuma fɛfɛɛfɛ ɛyɛ 05555 6891 5 ne yɛ num 05555 6891 mepakyɛ sɛ edubere a yɛbɛma obi biara afra a yɛbɛka nti ɛnyɛ seesei a yɛreka nhoma no ɛna wobɛfrɛ mepakyɛ wobɛtumi nso ɛde wo comment ato comment section ase sɛ eduwa a yɛbɛkenkan ebi a asɛmbisa bi wɔ hɔ anaasɛ wɔ contribution adwenkyerɛ bi ɛwɔ hɔ a ɔde bɛka ho ama yɛn na ama dwumadi no akɔ so a yɛbɛda wo ase paa enti saa bere de hwɛ nwaso yɛn yɛkom Brako ɛno na lewin ɛne a-school ɛna wɔn papa recross wɔfrɛ ne sɛ astene enti ɛnɛ yɛba bɛtie saa ahoma no ɛwɔ ha enti mama abena ɛde yɛn ɛbɛhyɛn homa no mu yo medase Okyeame medase papa yo ɔbrɛakyerɛ efi ɔbrɛakyerɛ kɔ bɔbrapa nyɛ okwan bi nanso emu nkwanta dɔɔso ɔbrɛakyerɛ yɛ kurow a ɛda bibi atufi ɛyɛ kurow a abom atwa n'afa n'ho ahyia ɛyɛ kurow a wɔtena mu mmarima so sɛ obi gyina saa kurow yi mu na ɔto n'ani hwɛ kurow a egu mɔnse no a nea ohun ni nkurow a egugu abon yi mu akuwaku sɛ mmerɛ a ahan wɔ kwai bi ase kurow a ɛbɛn ɔbrɛakyerɛ ne bɔbrapa saa kurow yi fada ɔbrɛakyerɛ bepɔw ani ase na fada abon mu sɛ obi fi hɔ na orititi ɔbrɛakyerɛ bepɔw aba kurow no mu a na ehia sɛ ɔhyɛ ne sapɔ mu nsu ɔbrɛakyerɛ bepɔw yi ani ase yɛ toro sɛ nkruma na nipa a wɔpɛ sɛ wɔkɔ saa kurow yi mu no saa wam hwehwe ase nea ɛyɛ nwanwa ne sɛ wɔn a wɔte ɔbrɛakyerɛ kurow yi mu no de wotumi de ahoɔhare ne anigye di afurusan na asihwu bi mmemu nkurow a aka
se obi gina obrache a nani bota no bi ne modembo gimenyawo hamakru mu ya se gwase ihia wawu merepa beba akameni ne chenche ntachikro saa nkro tu yi mu biara din bra muniba obrache ye kro bi a na afefere mu ye konton a se obi fitia rekotia odi no kona nanso esane mufu nsi ne anemunti bibiara kro nu ani te se owura mutru emufu nye anyhow ne akwadro wonye amanefo a wogina asutifi no nsuko gina anefo bo tahu bisa se hina na ofono nsu ade bia ko a eda nso wo obrache manmu ne mufu ahosore ne ahohyeso eyi ye ade a wontoto no fem ofantini Kwabena si obranye wara abo eyi nti ade a edi obrache biara ti ban ne se obebo bra ma aso eni saa Akro yi mu na akra bi a wofre no hwewode so ne yire ekosu anya wode a na mpanyin ne mofra fre no dempo no tenan saa nipa yi nsi ne anem ojo ne ahobrase ni do ne enimtew ahohuje ne ahohosom ye okasatome wo obrache man ne nkrowa a etwa ho ahia no mu nanso ne a eye awereko ne se afrahwe wode so ne yire dempo tena ase mfipee wa a na won ase mfee sebe se ba se wokọ won esumentwi a wobenya obi ato won ase muntoa na wondin anyoa enche won afe afrahwe wode so ne ewodempo krasi won ayuwam ma oborbor dum won obaberima tobo enije ne ahurusi a obrache fudi wo saa abofra yi awomu de esewani na emma oka ayeye de ne ahyede ahoro a epia begu abofra yi ne nawofo so no esese anka wo ho edu da esese woto abofra no din no akrahwe wode so kan se ne amane te no esese wode abofra no to na nkasa n'agya nua panyin a wo frɛ no Brako no nanso esane se won sa anka obantemti wode apentedin anida so kan ne din Brako ma enumom bedan ne din abofra yi ani fi kakra no awofo no de no kɔ hyen adesua mu mpanyin si obapa wonya no ketepa so abofra yi dwe ne ho sua ne a na akyerɛkyerɛfo kyerɛ no nyinaa sɛne na ahoɔden betumi je obi ankyerɛ no biribi na orensua ohun na awofo hia ne wo mɔbro a wɔyɛ eyi nti ɔyɛ ne ho ayemfo bu ayemfo bra yɛ ayemfo de yokosi se ɔde wie na adesua esane se na enidaso awofo aboso mu nyeduru ahibi nti owie na adesua wɔ ntam sukuu no wentumi antoa na adesua so anka ne modimbo nti onya obi apia no kakra bi na watumi akɔ n'anim wɔ na adesua mu efise sebe ufurudua pa na wopia wo enidaso amasa atebia okɔ mu yi anhaw na adwene koraa obo modern tena na wofo nkyɛn somo na arasan impanyinsi wote faako a wote wade so onantefo nso nsen ose asem eyi nti dakora nwumere bi enidaso hyɛ na abrewa dan de kɔtoo n'anim sɛ ɔsrɛ no ara ɔpɛ sɛ ɔde fa no so ma na akora aso te sɛ ɔpɛ sɛ ɔma ne ho so kakra kɔhyehyɛ prakye dwuma bi di esane sɛ awofo yi di enidaso bakuru nti anka enodempo ampɛ sɛ ɔde asɛm yi kɔto ne mokafo no anim nanso aba no sa eyi nti abrewa yi nso hyɛn ne kunu dan de asɛm yi kɔto akrahwe wode so anim akora te asɛm no anyɛ no abuju
nea enti anye no abudwo ne se opei se anka ne ba no osuahu a wanya wo na adesua no odi bedi na namon agide epia no na sebe se okoni nsumantu a wato aso sebe anoma hye ne na asawso na esawo obi nso nkyere otonfo ba atono anye yempo a anka nidaso ntina obra kyere hwehwe teacher ni na se bibi hia akora ne ye a waye amawo enidaso inya obi a obu na ofu asabuso eyi nti bere a ohu ise enye na akora abudwo se obeja won ho etu bata no ha no pi obo omode nkyere na akora ohia se oja won ho ko bebi kakra ko pepe ebi di bue n'ani no oma na akora ne ewote asese sebe akoniaba na aboa no de nwene bio kwakora to san ewo mranti di bread anwon so a wodan wo obi pa awati fia na ohye wo kodin eyi nti se wo ma no kwan ma okona eba se abebre se ne atowe nchen bi koto no a obemia nani aye ne efata okediba enida so nsem a okayi ma awose gu na akora ohwe no okwansin na o ma nani so hwe suru gu ahome oka kire enida so se onhwe patumu ho mfa na abua no na ontusu jamre anche biara na enida so bai akora tu na abua kakra na ohwe mu di tu na asese gu a otusu no nchen kan ne menewam kakra na oma na anu susi ohi apa ene wa mama kai ma akora dodo wone men kasa ise eda minim se do merima wo ye no ko anu be ku idi mfata no a wo hu no ko anu enye nyiduase minim na mijedi se ehun biara ni ho a wo ntumi nyina no mi hwa wo kosekose men ka me wo nsanka wo se ntu wo kwan no da biara da se wufi obrache nsanka wo se ntu wo kwan no mom ne America ma che wo ne se ma wemfi wo ho da biara da se wufi obrache wo se echi nye da kwara na wotafro kai se obi mfa ne nsa benkum ntwe na eja amanfo so ma wemfi se ofie ni fi opro bo araman na opre a osan na echi nam adoto so kwhye ni bu mu kan se ofie ni fi se wo kai ne aya kan chewu nyina wo be fi fufu mu ampa nanso kai se akokọ bo nsa ni refi akroma ohowo aniwa akese nso ehu hwe obi kro so na wo pese wo koyi kai se obi krom nkofre ne ho agema ohowo nso na odi akokọ anani abo eyi nti wo kwa buewani na ma wani na ma waso men asase ejuma na worokoyi ne ehia ne no kwadi ojo ahohyeso ahobrase ne ahofama minim se wonka mu wo eyinum biara mu nanso ne esese wo kan ne se dua a aboa no nsuro no na owu dase kai se no kwadi tuo kai se no kwari dituo fa boase to ye wadi nyina ma wemfi se woto wo bu atate a wo hu ne kuma fansi ne anem ye wadi se obra chiri ni ba ma wani mre obi bibi da kai se okom de wa wonfa wonsa abi so hwa ahoro wo adwuma ye mu se onyame ye wo adom na wonsa ka adwuma bi a sikasem mu a hwe na wonsa anware wo sika a ebeba wo nchen no ho kai se enimguase mfata okediba moto hoye oyare mereba mereye ansa na ema okwaku dua ka ho ne awo ye no ye no waka ya hyewo nkonkonma ya hyewo nkonkonma eno nso nti minim se biribi ni ho a ubehia ebebu afa wabasa so asote asem safi wotu
Suma wɔtumtum a etoro nanso mɛnya no hui enti na maasɛm no yɛ aware no nim saa anka ni kanta obi nhu na nka nya na nka na onse sɛ hui a anka ɛno nti hyɛ na obi anto wo samrada a na ada wo na wanka sɛ nim saa anka hyɛ na to wo tekrema na reka kai sɛ tekrema kan sen oyiwa tekrema kan sen oyiwa kam bɔmmɔden sɛ wobɛtwe wo ho afi ɔtekremafo ho onipa a suro no ne nea ɔwɔ tekrema kyene ɔka asɛm fenemfenem kyerɛ wo nanso ɛsono nea ɛwɔ ne tiri sɛ biribi kyerɛ wo so a den wo a hyehyɛ ɔbadwoma bi na fato n'anim kai sɛ menko me tirim pro bio hwɛ na wamfa wo ho anhyehyɛ nkurɔfo nsɛm mu na obi anse wo sɛ yɛhu kodurumfia na yere awu ama wasi etimum na wo wansande wofa ho den efe kai sɛ obi apɛsɛ buru anye ya womfa wo nan ase kumsuman nkɔfa mu meritim aka bio sɛ wofi ofie enti hwɛ na wankɔyɛ wo ho ɔsaprahyi sɛ wo bra yie a ubenya ɔpanyin bi aso wo mu ebi a kai sɛ abofra hu ne nsa ho kora ɔne mpanyin to nsa didi nea mede bɛsɔ wo so kakra na megya wo kwan ne sɛ hwɛ wo ho fi ade a enye biara ho kai sɛ obi fum kuma wo nso womfum nkwa da wo ho so wɔ wade yɛ nyinaa mu na obi amfa aduan amfi watiko anhyɛ w'anum hwɛ wo ho yie wɔ nipa a wɔnam dada nipa sɛ wobetumi aboa wɔn ama wanya wɔn ho no ho nea ɛsɛ sɛ edi wo tirim dɛm ne sɛ obi mfa nea wawu suman nka sɛ ma me nkwa ne akwanhosan ɔkwakyere kwasi ɔbɛma wo ntama a tiidi mpanyin si sɛ worekɔhyerɛ obi ntwom a hwɛ ne baama ho anka me wɛreyɛ fi asɛm biako ruko yi ɛnyɛ dɛn ara a wobɛnya namfo baabi sɛ baase ma wowerɛ mfi da sɛ ayɔnko fa nti na ɔkɔtɔ ɛnyɛ ti na adamfo fa nso nti na ɔtwe nya na awie wu adamfo bi tumi yɛ adamfo bɛte kaw kai sɛ aboa bi reka wo na ofiri wo ntama mu odoku mu nyɛ adepa enti ɛyɛ a kari nea wo ne no nam hwɛ sɛ ɔremfa wo nkɔ amane mu ana hyɛ na wo ne ɔmanefo anantew anyɛ saa biribiara na w'anuonyam dagua so bio hyɛ na woanyɛ asoɔden kai sɛ gyae saa yɛ ɛnyae saa yɛ a gyae mɛnka nnyae ma ɛnka akora kasa yɛra san na ɔsan fa na abu atua na ano kakra bio sɛntu to hɔ a n'ani apae ne tirim sɛ ɔpa bɛn aniwa na ɔsan sɔw na asɛm no so bio sɛ nea worokɔ yi yɛ amanone ne guaman so ɛhɔ so hyɛ ahorow no do sɛ mere kenkan a adagyew bɛbɔ yɛn nanso emu abien a mate sɛ nipa taahwe mu ne asanom ne guamanmo minhu wo ne asanom da nanso hwehwɛ tumi to onipa mpofiri mu a ne wie fi ne ho sɛbe mfum tuo kumkramu kai sɛ ɔsanomfo ntumi nkora asɛm so mpanyin si wofrɛ obi asanom a na oyi na atirim nsɛm kyerɛ wo nipa pii de asanom asɛe wɔn sika na wɔn nipadua ade biako a ɔbra kyerɛ man bɔ ho mmɔden ne sɛ woyi nsa akwa wara wohu sɛnea sɛ guansefo ba ha a wɔte fa wɔn honam wi nyinaa ayeyɛ mponomponoe wɔn anim dua ayora na ahoɔfɛ wɔn atam ani ntewee da ɛka asi wɔn adurade hwɛ wɔn fa to wo ho fo maate sɛ nea worekɔ no mabaa ano bɔre sen aboa ɔwɔ de
wɔde gye wo gyem na woda hyɛ na twe wo ho fi wɔn kyerene so mpanyin si wɔmenamini na anka meɛ eyi nti sɛ ebetumi a kwae wɔn koraa sɛ wudu wo mpanyin afe so na wohyehyɛ ɔmokafo a san brɛ fie na yɛhyehyɛ obi ma wo nea mede wie ne sɛ hyɛ na woanyɛ boni ayɛ da na obi anse wo sɛ boni ayɛ di nea wadi na wunni adi bio bere nyinaa mu kae na da ase wɔ nea obi bɛyɛ ama wo ho worikɔ yi sɛ ɛkye wo so de nwa ma owie mfi wo bɔfo da sufrɛ no hia da mu na obegye wo so kae sɛ ɔbɔmmɔfo wɔtɛw aboa na wama a ɔsan n'akyi wo nananom nsamanfo ni w'akyi mfa wo nkɔ dwoodwoo mehyia wo kosɛkosɛ akora kasa wie no na mforɔm atɔ obiara so anidaso ne na aberewa nyinaa ani tɛɛtɛɛ nsu akora de na abu atua a n'ano tuu no bum bum a na wohu sɛ awerɛho akisa no ɛwɔ dɛ mpo kan sɛ ɔbɛka kakra de asɔ akora de no so sɛbe abɔso baa na ɛma ogya pae ɔkae sɛ Kwabena ɛnɛ wogya yɛn akɔ ɔman bi a me ne w'akora nyinaa na nsii so da so wara wonim yɛn atwa mu yɛn anim ne yɛn akyi na yɛde si ha yi afei na w'akora adwuma a ɔyɛ reba obi nnim adekyee mu sɛm ebia na nea yɛn ani daa so ama no sa nsɛm a w'akora aka no yɛ nsɛm a emu yɛ duru na emu dɔ tie fato wo kotodwam kae sɛ wo nsa akyi bɛyɛ wo daa ɛrento wo nsa yam ɛno nti worikɔ yi mma wo werɛ mfi wo nkyi da wo se akyi nyɛ wo daa ɛkɔ ara na wo bɛtafo obi nso mfa ne nsa benkum nkyerɛ n'agya amanfo so ɔbanyansafo wɔbu no bɛ na wɔnka no asɛm bere akɔ anim yɛde ɔdɔma nkoma nnompe bɛkɔ akɔgu hɔ ɔkyena ade pa bi kyi yɛn a ebegya wo kwan ma wakɔ akora hyew na ebua no mu twɛri hɔ na anidaso maa wɔn anɔpa ɔkyeaa ne ho too ne nnae so Etiefo mara masum o se akora hyew na ebua no mu di twɛri hɔ na anidaso maa wɔn anɔpa kɔkyeaa ne ho too nnae so yɛn atie homa no mu asɛm eyi yɛ chapter 1 of edikan anase kadafe edikan first chapter of edikan tree master ɔkyerɛ twi ɛwɔ aburokyiriman aborɔfo no ahyɛ daa ba abɛfa no a ɔkyerɛ wɔ twi wɔ hɔ kakra ɛti sɛ sɛ ɔba Ghana yi de sɛ wopɛ bi nso wɔ ha na wakyerɛ wɔ twi a wakyerɛ wobɛtumi ahu ɔpanyin ɛtiefo yɛde ɛnɛ akenkan no aba abɛgu ɛkame ayɛ sɛ yɛnyɛ emu nsɛm na yɛhu sɛnea homa no ɛrekɔfa nea mepɛ sɛ yɛdi kan ɛka ho asɛm ne nko na mehu yi de a edin a na ɛwɔ nhoma no mu no yɛn nyinaa yɛte din ɛyɛ kuro ni din a na nipa din sɛ nkuro din ne nipa din nyinaa ɛwɔ nhoma no mu no ɛkame ayɛ sɛ ɛreka asɛm bi akyerɛ ɔbrɛakyerɛ enti nsusuwi bɛn anasa adwene bɛn na ɛba a Okyeame tim ti a ɔma saa din no ɛba saa nhoma no ɛsiane sɛ anka me deɛ kame ayɛ sɛ obi akurɔpɔn de anka akurɔpɔn abiri wadu kurom mamfeamo no kurom wanka obi tumi deɛ no sɛ ɛm sɛ ɛno ne yɛka sɛ ne nyinaa yɛ abrabɔ mu ɔhwɛ nneɛma bi a ɛkɔ so wɔ abrabɔ mu na esisi wɔ abrabɔ mu ɛna ɔde to nkuro no din efisɛ asɛm no a woka ne nyinaa no homa no woka bekosi awie na wobɛhu sɛ yɛ abrabɔ mu nsɛm nkoaa nneɛma a wobɔ berɛ a wobɛfa mu ɔyaw ne anigye nti ɔhwɛɛ no ɛna ɔde toto nkuro sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn adwene bɛkɔ abrabɔ so yie wobɛsua nneɛma
em say homa nan a ye nga kan edikan no eye akusika ye be kan gu aso hantan ye kan gu ansanti amwa ye kan afrakoma kamera ye say ni nyina ye te aware ho asem na bia nso ya aware sem ye te say merema no won ware ba kwa me say gu aso hantan kwa na o say igbo so me say ebi onyi nkwa na ni ma say de wati ye bi so be be yire ba kwa ka na so yo de ko ba ko ka yes na so ye hwe home ya o say akora hwe o de so o ne yire akosua dempo sena enfepiwa ampo ba mmem na so amma papa ni ti mumpo say okwa pe oyire ba kwa ba beka akosua de mususu say ade ntimpu na papa ne yes na me fa sa se mi say na enenu mintumi hu say ayo osuatra na aya na mabasa ewo mu de say nenu esisi isibe na nso titibire no mu hompo no ma ye betumi aka say ebi mpo a na Kristo so mo ma mebo nto ya enwa bibi mehu ha no na ye nenanom no anase mpanyin a na wo sa abre no wo ntobo ase wo ndada asetrem isa no say na wo hu nyame yede na nso na wo ngidi a wo no wo soro bibi atwam na obi erige hu akinye say sa abre no na abosomsem ne ade wo soro anso ne yi abosomsem fu na mesusu say anase me gidi say na wo san wo gidi say obo ade bi esan wo beebi yo enti ntobo ase na wo sa abre no suro nso wo mu wo san wo tema esan say onipa da say no tuo na wonni tema ma wo yonko a na wo ye niam bi say esan say what you sika kwa ko ware obi ba wona nnete minim say sa abre no won so wo kan so wu mo nkwamu me na wo betena bi dia anso ni ebesi bia no na wo wo mu saa sanye say bi mpo a nsanom bi ana say bibi na ebesa yo berema na me ya no de na mpempi no onim say wa ware ni otena ho aka kopem ni wudem nti o nga ye bibi a me hu say say nemafo esua efimu say nemafo esua efimu esa no say na egusua ntokwa bebre ya beba no efi niam bi ye etese yo na afemi hu say asam na ka o se sa me ne bia Kristo so mo mai nti bia boso but ne ye woni pa won hye de ne oboso bia ba wo gidi say wonam bibi so ko onyankopon nche wo gidi say onyame bi wo but na wo nim Bible ne ayi bi a wo bekenkan pa no wo gidi say onyame bi wo ba won so wo frɛ na wo ti so say ye hu Bible ne ade kra ye na no wo mo nti no so ma wo suro bi wo mu say sa asem se na ti nso me gidi a me gina so na nti otumi de bo won bra mi ye ayi so obuso bi kan wansa owura yi jin ka ase na me be say me bisa o nti na wo hwa me je bi say abusuafo wo hɔ a anya kro bi beka say na nti wo do onye na ho ba mpo ana me ka no onim say enhoma no wa kire wo ni yiye de kasa giri ni su ba ko ya mani je hu no say atore bi a eye ni ama esi wo odasani abrabom na o kire fu bi fa kire ebi so ho no ma onte hu ase bi a o me an watena se abo stream aka na nso esan ba be si obi asem so sani a obi say nti na abusuafo bi ni ba bi a wo ba hye ne kutu pa ma wa ya sabre no sabre no de ebeyire na wodi obi a obi nso de beye wo nti wo ye bibia na wa hwe ne yie eba na den na obi tumi etwam kɔ na afum na ebia wakwa kodu na afum anko onya brode ampesi bia anko bi die no dufan na nso na brode mmoye nso otubi kwa kotwo obi de onfa nkopue ni fi ansa kwa okɔbɔ ama ne ɔkɔ akɔfa ne hɔ so mede ne mai nti betwam wɔ ɔde ho na metwa aba ɔne ne nya ama ne nso ye ne obehwe bekum ahwe nifa no watwa akɔ ade kyena obisa no so no kura bɛn na nsa ne memku afum ye nso ɔno no wakɔ enti na osuro ene tema me ɔdɔ a wɔde tran no nti eniama sɛ na ebi ntansi ena homa no kura no ɔkyerɛwfo ne kan sɛ ne ana ɔbra kyerɛfo no wo abra kɔte efe homa no ebe sɛ homa ya kan nyina eyi asɛ da nso kakra isa sɛ yɛhwɛ kasasu literary devices a
ɔkyerɛ wofo ne di dwuma na ɛfɛ sɛ yɛnhyɛ mu na yɛnhwɛ ebi ɛne ɛho mbakyɛ yi ne edi ka ha mepɛ sɛ yɛhwɛ owura mu oturo owura mu oturo mu yɛ beebi a ɛkɔtɔ yɛn ka no grɔbɔn owura mɔ mmerewa no na ɛyɛ ne mu owura mɔ na ɔyɛ oburoni ɛna beebi ɔtɔ no wayɛ ne garden na garden no mmiri bi a wapere ho fitafita ɔkyɛ sɛ wasiesie hɔ a wokɔ na wokɔtena hɔ a wohu sɛ beebi nti ɛbɛyɛ kasa wayi wɔ kuro no mu sɛ owura mɔ oturo wapere na aduo te sɛ owura mɔ oturo wayɛ ne dan mu te sɛ owura mɔ oturo na kyerɛ sɛ saa garden nim ɛhɔ na Crystela kwesi wɔn cafeteria no wɔ sisi demonstration for that first wohu sɛ na ɛhɔ yɛ bia ne ɛyi ne wɔbɛtwitwa mu si dan saa ɛhɔ na ɛyɛ owura mɔ oturo beebi a wɔda na ne cafeteria no ne nyinaa saa ɛhɔ na ɛyɛ nti dan no wɔ hɔ ɛna garden no wɔ nti garden no mmemme kɔ primary school kɔ saa di wɔ fɛ dɛ ɛso tuntum wɔpae no ɛpae a wɔdi na nsɛn ɛwɔ wosesa wopae a na wɔde ahyɛ wɔn anim na yɔyi dua kɛse si wɔ asena na wɔtɔn aduane a wotumi kɔtɔ aduane akutu si wɔ guava si wɔ grapefruit si wɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a na school fo yɛ wia yɛn ho tumi gu dɛm na yɛ akɔtɔ saa mɛ na owura mo ni nti ɛhɔ efu ɛna ade ne sisi yɔyi ne de wogyina ase ɛkɔtɔ a ebi tumi poro wɔso wɔ a ɛtete wu ase na yɛ sesa nti owura mo no ɛyɛ oburoni bi garden na ne bɛ tuma bɛ sɛ ɔka missionaries ɛbaa jiw ɛtiɛfo ɛnɛ yɛ nisua biribi owura mo yɛn maame kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔka missionaries wɔ a wɔba ɛkɔkɔn ha na ɔyɛ garden fɛfɛɛfɛ ɔyɛ eturom fɛfɛɛfɛ ɛwɔ ɛkɔkɔn mɛnyi mu a na ɛwɔ demonstration wɔn cage block no ɛkyi hɔ no yiw ɔsɛ hɔ nom yɛ garden papa a yɛ sɛ fruit ɛwɔ hɔ na ɛmi sɛ kama yɛ sɛ ɛkɔkɔn ha sɛ sɛ ekura de yɛ nku bi kan no na nka mama oto mu mu fi ne hɔ nom no ɛhɔ nso na yɛ hɔ ɛna efe daakye nso na ɛnɛ kura ofi ne da so wɔ hɔ nom a nhwiren bebree wɔ hɔ ntɔkrɛ kɔ ayɛ ofi ne fi wɔ wall wɔ ho na nwura wɔ mu bebree ɛhɔ na na ɛyɛ daakye no papa na osi dan no de signboard daakye si wɔ bɔ na n'akyi nyinaa yɛ kwae na ɔyɛ ɛsɛ kyerɛ sɛ daakye ebetumi ayɛ nti sɛ fi na ɔka ɛne daakye fi na nkata ntɔkrɛ kɔ ayɛ fi ɛtiɛ obi twam wɔ hɔ nom sɛ daakye aha bɛyɛ fɛ nti ɔno na signboard ne si ne dan na no daakye saa na ɔkyerɛ osi wɔ ɛtiɛfo ɛnɛ yɛ nisua de paa wɔn mfie kurɔfɔ bɛka si ɛnɛɛne akenkanfo yɛ dɛ nwere wei de yɛsrɛ wɔn mfa nkyɛn yɛ ahoma no deɛ nam na ɛwɔ ne yɛ nam yɛhwɛ ɔpaa na brako anidaso ɔpɛ sɛ ɔkɔ na ɔkɔpɛ adwuma na yɛmfa ntoto ɛne yɛn mmerante a yɛn asi so ɛho sanka yɛn mmiɛn akɔ sukuu na yɛn awofo si o baabi a yɛn adu yi de ɛfɛ deɛ mapem mihu anka ɛdɛn na yɛn nso yɛbɛyɛ aba so yɛbɛka sɛ yɛkɔ akɔpɛ adwuma bi ayɛ ama yɛn anya biribi bi a na yɛbɛtena ase de yɛn nsa ahyɛ yɛn dɛmiri fam anaasɛ yɛbɛpae afa baabi foforɔ. Nɛɛmafo yɛ bɛyi efu na wo papa yɛ oguafo wakɔ sukuu kakra ne papa wankɔ bi ne maame ankɔ bi nti sɛ wokɔ kasi san na bɛtua ma adwuma me yɛ so a wabɔ mu so ɛnyɛ adeɛ bɛyɛ adwuma sɛ wote ase ɔpɛ sɛ ɔkɔ kurom na ɔkɔyɛ nea nkurɔfo yɛ bi ɔba na okura kaa ne wayɛ sɛ ɔnwene nea ɔkɔdu kurom a nneɛma ebɛtuma asi wanwene ho ɔnwene ho sɛ wote ase obi ani wa ne papa de na akɔfa no sɛ ɛyɛ form 5 anaasɛ ne yɛ SS3 no wɔadi o sɛ mi kɔ nkran na makɔ sɛ menyɛ adwuma bi ayɛ ana ne papa sɛ sankuya na meyɛ bra na bɛtua ma adwuma yi ne ɛde daabi wabɔ musuo ɔnyɛ ade ɔbɛyɛ nne yi saa wote ase ba saa mmere no asɛm ne yɛ ka no bra ko yɛhu yi sɛ ɔyɛ abɔfra nea n'awofo ka no ɛne nti mmerɛ ɔkaa sɛ obɛtu kwan no kwa no a ɔhu yi sɛ ɛyɛ aha wɔ na bi sɛ na nka na bɛmu yɛ agu na mmom na akɔda no pɛne so maa no sɛ
Okwan Kenya bi obeko. Right. And here, Edding Price and say, and woman me who said, and yen limpo and a dumasam who I had it is abri na dumasam who also another papa can say, I actually prove it being a teacher Edward Honum. Now so on also to say Nabra Bonusha, not Otana of Ratchet of Boba, and Shana and ye. Now so I going to be a Tessano, I am the son said, baby, I'm all of Hono, nearly can and Cassa in Nimo, Unimo Bimpo, how can say, Okwakotan and Chan, no way, and then Uncle but there be a Tessa, Okwakotan and me, I be, I am not the same baby in a womb, the same baby in a womb now so. Sunny and Najano, at an walk crowd, and 9 years, Papa and how, Nemu wood in a backroom and an man upon. I didn't say, Uruqui, or Chine be me bedan, Abrewana, and Badaco for a pusa. A fin and papa through Biba, said Brabeso Pumam, Fabisi, Fichri, Podaco to Ibrahim, and Nosia Babadan, Manso, Ewa Montenso. The no one was Jennifer, Nemu Monoso de ne year of faces in ye. Ena emanoko ena nemafono bibiri na okra oha otu okwa wonkra wonanom enu mo bibiri na ekwa wonkra wonanom eni nti se afutu tenten ya ejade man nei wori nya bi wohu na nso ankai onam kwampa so ya onan we eja betumi ahira wo na odo obaade na nkasa ede na ahoden ene ne bibi adu echi na okwa asiwiye wanhwe nefi wankra wo na kwa kokopue horom na fe niama nko yi a afe na fe ase oba be nu hu se ade kura me ba mankra wo wo be aba be di mechi bibia ana mafo de enche wo na no wo eja be se mankra wo nti ene wo de adi mechi na so etsa na won anyim na wo wo sua hu na horo wo nti uje utie wo gafutu a na adepa and I yeshe kakra me beka yeshe afutu kura mpo a akwahwe wo de so e de man ba na or hate all aspects of life. If in now for fame kosi edwuma obeyie me asem ne sanom je say okay bia can be bia ho asem a say okọ bia ikon opeso okọ no kodu ha bia obeyie bia no asem a na akra kan no ebesan abanyiti em say mere ereko mummy hwe Brako abrabo yen an obroni meka se yen anticipate yen hwe Brako abrabo se ne afiase so afutu a na wo for the man no so obefo so omfo so okwa ebesi ni yiye de kire se yen atibi se nkrofo atukwan obi kura timi kwa agboti onkra na ebusi ate se ne aye kan it is ene ya yen kan se o so wo akura na ono kukuru nti yen fa ne se ene orifi Ghana mpo akwa agbotiri oni mo bia wo na nso won atunofo ya o se ka obeko bi ma nso no akwa go deep how so ebetumi asiniye so then na abra konko ya ana se adwuma be mpo na so di fiase a ebetumi akwa akọ ya no ewo ya ikon record me suahu kakra mi nyan ewo ma akwantu kakra mi tu ibira mi bie secondary school no na fam ne etene se obi close ya na so obi man so tena no ya na onhumasem enko anim ya na adwuma no ne ye den kakra isan se ukokop application won a wo anim kakra no so hu bia na obi ya so adwuma no bomodern profile obi e obehu bia no opese obu anim tia especially and SHS certificate ababaye to say primary school adibia ewo nipa ni su na me fa na say bia o de ahye nkran so kwa kwa hwe adwuma bia metumi ahye o wa ni say bia clinic bi to wo de be fa wo esa na say won a won awie university kura ete ho no ma won fa won ye nti say wo agba ahye company bi ma hefa pa na wo do pese won fa won hye anya manufacturing company bi a ena na minim be bi wo do be hye na no kura mpo no so wan hwa ababo akokora ntem mana mka kire wo you esa na say be bi e me kofa e kakra e wo KGM industries e wo temamoto way no e bi say motorway
Sphintex road no so. Me na catch runabout Coca-Cola runabout one 6 to 6 mini aberma 6 to 6 wo shema wo 30 minutes anopa na wo nya 30 minutes awia sa 30 minutes no ba kokora to say 2 minutes kura bro so ya wo ba na supervisor say you are off for today now we here no be na ashu wagu sa no so make wo ma ko 10 cedis a day nkra abrabo 10 cedis a day wo do so a wutia wo said you go jana so a wo pa nti ahina obedi baby a oda emai nti aya na utie mpanyin afutu a eye nipa bebree ebuku ya edimtia nanso eniema bebree na bebree nanso enye afim wahu se ye kan ku ya na ye nim se e won kora bata bebree enye se mekodua aguro mekodua banche nko na ye ku ya eye mpreko mpo na wo ye na ku ya ni bia mu na wo bebree na aye enya wo aninti besusu se anase mesusu ni se obi a opese wutu sa abata ni bi no aya na watie mpanyin afutu ahwere bi a wokọ no eniama ewo ho ansa na abekọkora awakọ anyeye na wotu batako na nkwa nkosi yi a emobo abrewa be yi ewusie wobekọ nso wobekọ ka ko mankra na o sa wudi mi sa wokra na na oba bedi weji wankra de esi de no wedi weji mi yonko bi ase bo se nini pebi no kwa aburuchiri okwa esa wankra osi fom ewo airport honom na onche ne mpabo ya ba honom na abrofo san wo de tiki so omra onu ya bedu fie no senti mama ndokwa ya mankra mu nti mabom wode ngayi mi mpabo ya ba ato fom den na mpabo ya wa lazy me tambre etumi ye ba fifi na usi fom na kra amu wususu ibi se wo anasa wa onye papa nti na sanko abrabo de yenye se ne yedi yenni hu na saa kekeba ese bibie mu wodwene eko wanim na wohwe bibie betulesi yenye se okese me konkran na wo fo se wo yonko yakọ abade ka be ese wo konkran wo de ka be baba to betumi yakọ bicycle tie kora wo nya bi ma no na Batman Samini kai obra yo kumo na Kwame Ampedi so kai obra eti yehwe homa ye na kan ene ya ema yehu se obra no kwari ni eyokun aba eyokun nti na mi kawa no yehwe kasadwini ahoro na mpempi no odebe ane kasakua ene di duma bebre na mo ba ko ya bi betwa mu a ye behwe aka ho asem ukọ chili teacher mu ankasa brofo wo friend pan wo betwi mu a wo friend nsemworu ye wo friend nsemworu ba ko o de betwa mu no se jai saaye enyai saaye a jai manka nso nyai manka ena efe obi hu nanka enya nanka no nse ne se bibu yanka yo kasesu bi a wodi diduma ase ode nsem ni redi agoru na nso na ode reka asem titiri obi aninti mepe saa fana Okyeame Kwabena di de be mu no abebu ne de bebre misusu se okire bi abranti bi peso okọ be competition bi a o just ahume de how no kra be first 5 pages na de bebre na ewu na ni nyina nso ye futu nsem ene mo fra aba me amako ye chire ni woman na ese so ochiro wutumi chiro no watra beba akokora mem beba akokoro emmem na mi nyama hometo bebre san se na edi kan won parking kan one mpanyin so kasa nso ya wontie mpanyin nsem na mo akasa to se mpanyin ti ni nyina also azema okay ha ma guy me so be share sa asem na say mo fra no wo kirewa e se di wo kirewa na watra iti betu wo o mo kirewa mo fa e na me koma ho SABC mo kirewa akwa isi bia wa futa oh o kirewa de ka mo fi ase no ri tu kwa na fi e kroko na ko kra na driver no we tia soya ma te se wo na tunufu ya ontie na mpanyim bu bebi se wo tunufu no Dewi, ele biso. Oba benje muti. So na so me no di shame no. Di ayo di shame no. Na nye ho na se. Well,
nyinaa ka ho bi nhoma no yɛnka no baabi a nso ne nhyehyɛe no m'ani gye ho paa m'ani gye ho kasadwene yɛ ade bi a ne kyerɛ wo nna fam sɛ ɛyɛ muslim ka sɛ ɛnyɛ muslim ka ne nhyehyɛe nna fam ɛm sɛ bererefo yɛmfa afotu kakra bi ɛnto hɔ ɛma atiefo a wɔrehwɛ yɛn ɛwɔ ɔbra ko a yɛn nyinaa yɛre ɛfam kakra a metumi aka ɛsɛ sɛ obiara wosisi a wobra wo ho ase hyɛ w'awofo ase wobra wo ho wahu ase hyɛ w'awofo ase na nea wɔbɛka no wayɛ dɛ wati nipa sɛ nea yɛhu ne sɛ abofra nipa bebree ni ahobrɛase ɛma wɔn mpanyinfo a na wɔn awofo na yɛbɛsi ne mu bi yɛbɛsi ne tim biara no ɛna ɔpɛ sɛ ɔyɛ nanso yɛbɛbrɛ yɛn ho ase na yɛtie nea yɛn awofo a na ɔpanyin bi bɛkyerɛ yɛn na ɔbɛka na yɛbɛfa aba bi wɔ mu a yɛde yɛn bɛwie yi. owurɛ yi anti abena ka ne nyinaa na mmom na ebinom nsusu ne sɛ na metumi bi ne ma ebinom sɛ na wo wɔ faase ma asi anaasɛ mɛgya wei wosi so koraa bicycle woantumi antɔ bi nso me nuanom a bɛbɛbɛbɛɛ yi ebinom tumi tu kwan kɔ wɔkɔba awukurawura kaase ne ade nti mepɛ obi na matie no afutu a ɛbɛyɛ wɔn anyɛ mmom nanso wo sɛ ɔpanyin ne hwɛ koraa no ɔwɔ abatwɛ wate ase nti mpanyin de wotie wɔn a ɛbɛboa wɔn ankasa ɛsiane sɛ ɔte akonnwa so a nneɛma a ɔbɛhu no wofuru gyina ɔfasuo so koraa worewu wofuru gyina ɔfasuo so koraa worewu ɔfasuo koraa de wakɛm MTN po worewu nti yɛntie nea mpanyin ka na yɛn ankasa yɛmma yɛn ani nna fam na nim sɛ adom wɔ wiem onyankopɔn nso ne bere na ɛyɛ bere pa wantie na wofɔ so wo ho yɛ biribi a ɛsi wo yɛ afa yɛsi wo yɛ nhyɛ a wontumi mfa lem no nkɔnkɔmmɔ nkɔ biribiara me nso afotu a menya wɔ homa mu ne ɛne sɛ ɔsi akwaniaba na aboa no ɔde nyene mentumi ntena faako nka sɛ mepɛ sɛ medu bia bi wɔ abrabɔ mu na makɔ akɔda bi ɛwɔ sɛ meyɛ ho adwuma ansa na makɔ akɔdu bia ɛme sɛ ɛnɛ atiefo antimi anka yɛn ho wɔ ahamaforofo no ɛso mepamokyɛw sɛ mote sounds bi ɛwɔ akyi a ɛyɛ dampan mu ɛna yɛte ɛna yɛreyɛ ti yɛsrɛ sɛ dede bi wɔ akyi a na mode akyɛ yɛn yɛhwɛ comment kakra a atiefo advice nana branting ayere was a great job thumbs up you nana yehu nyameba ampem da ko o say join the train you nyameba yeda wase say what me a comment o say little boy on top akwan orema fans we have the Agro aba baby Cold City Prince Abe Joseph o say more learning Cold City Prince Abe o say the fire is burning you yeah the petrol and gather baby fire service for ba ye mu nu say again is that say ye na si kwan nsu ye nketeke chuku chaka saa kwesi bere a ye de homa watu ni say Brako ebeba ewie osenkafo kan say mi o say wo brema ade nyina nti ye fi ase na ene kenkan yudumadi no aha na ye di besi Anani Jacqueline Enterprise oye mobile money ewo Christ Johnson tisane aya amidi aya ameka no Bank of Ghana nkasa na Jackie e dia be kropon ha dollars na ope pounds na ope sika bia ope bia o de fafa mobile money so na ko yi wo Kumis concept ono so otwitwa mfoni kama na eye pre na eye post na eye perry ni nyina obetwa ma aye kama oye video editing wahamawa I think say movie a either Netflix. Kama. Anita of a major pharmacy. Sisi a utie mi e bia na uti pa wo kakra. Okay, kawre ba ho dodo asa wo re do bi mesrew. Ko mama otomo store na ni bisa se wo hwehwe major pharmacy. Obi a wo ho be kire wo. Pa cha ko ho a ka wo yare no kire no re ton aduru no. No nwa nkasa be ma waduru na ho ato. Forino Enterprise a shop kesi a yebue we propon ha a yetom nsu mi say chiaketwa ye obi chiatenten ye obi chiakese ye obi dispenser ye obi chese size bia ope bia oba Forino Enterprise a wo koduma se opposite pe
unim kodumase a odi se odu PTC junction na bisa se kodumase we abofra biara be kire o be bia kodumase ewo na waba ho no aba betonsu mi se yo da sumo se ye awie o anope o te se kwaside o mi biri biara a opensu no o de bo shefo ubenya bi ato na o de ekwa agudi uduma fefefe a delivery na offer say for Reno Enterprise ma nso a for Reno Enterprise dey ama ofefefe enti one numbers nyina egu screens no eso nia uhia no services no ubetimi afre no na oni na di dwuma fefefe yana ene yedi dwuma ewo Akro live so no me ame boss Kwame Sefakai owura Eugene Akro live Sefakai owura Eugene and Akro life, Vim lady, I refuse to grow. Sweet 16, Mama Abena, or Nankasa or heavy. And I'm here with you, man, which I you didn't any ampem dako. Cameraman, Superman, say Joe, Namin sit out, or Nankasa also heavy. Young producer, just say, what's your Kaka no at you, you need Nade, Nana Safuri, or no so 80 alive. When you know, I can't, Emma, may. Ekoso kama yentumi nye dwumadi a ye mmo onipa baako anase obenfo baako edi a eye otwadi amponkwame a ota ye nyachi ewo dwumadi mu minye ni se sanka enyo no anka dwumadi ebeba so ono na wama wimu atew ono na wama ye nkwan ama yetumi aye kenkani anya kura tekrema da ye na bogem moja di ye mu afutsan na ise yeguso ehome dia na chese eyo nyankopon adom arakwa sese moreti yankada ene Kenkan yo Kenkan ya sa ba mu screen si bio da se ne ye besa na hia bio sa ugusu hwei mesre koso ya na share program na obi biara enhwe bi Michael mema o happy birthday o kata na o rehwe mesre o aya na de eyi kakra ya kakra na de abre na se ye ye di ma o vehi mu na we oni usenia niema ereko afa pa inchie bi wo ho amode mo bi inchie bi enkoma Kwabena one of Akro live viewers do bibia ye be pa bontin dwumadi bi ye be bia Kwabena ehwe ye ka se onyankopɔ nhyia na orehwe me ka se Kwabena orehwe ya yo onyankopɔ nhyia no ene yadi ntia enso ema yadi ntia ekoma